so I won't be sad. Yeah, let's just say, you're not going to come. Now, let's just say, I'm joking, woman, and said, yes, the other side, you have and to change never move up anymore. Yeah, my business, yeah, finding maybe they won't say now college. Yeah, we should change Monday, Saturday, and it's true. And I was saying, my new mama, and I was a American function. I'm sure so finish Yana or Shan and Maria Bar. And then going to council meeting. I'm sure as I said, the business is very what the part, no, they are not. They are in the action. It's not a more really have to say. Over never see your son and mother. The natural say, Sa, Samana, a buyer, getting I get to say. The behavior. Yeah, sorry. And I'm going on the Samba. And a man, you say, 6 years after. To send out, get there, money in 90 people. And take which one is for us. And I'm off about it. But before that, necessarily say a bench jump in the Ayikese. You can be now free about a matters arising. Sorry, about a chapter secretariat in the master necessary. Yeah, father and fight for independence. That was no matter what. Give to be other person. Yeah, Naka, Sally, or person. On the newspaper, boy. In your country, people to a monthly. Gives you a smile, and I can. Yet, 1-7. Yeah, of course, social media. The setting of what the time, yeah, then change. Yeah. If you walk past 7 minutes, I'm not travel. Now, you can't see it. And I said, you can't want someone that's not right. And I have the shower. Fancy. It takes you. And I want to feel woman. TV and I want to come all the news here. No one and I want to pursue. Next year, I say, a man on Impopia will be with us 7. You'll be seen a name. Oh, yeah, say, well, never say, Jaya, and I said, Utua, then. And no, you may. I said, oopsie. A glass of the no, the Siana. Man, sorry. Or the lady. Now, to me, now, at the show, now put it in. And then the Sana, your pay, not as Sana, economy, and that's what I said. Ugra, last year. The Amapeno, you will be your boss at from France. Sitting in Ireland, as a soul year. Thinking private and Sana Union. And that's a your home. You, everything, getting me, sending a person. Don't also. Give me also Cesaria, intimate Kira, Milpini, one coming. Now, just with Grano, I said, you knew a man. Everything, yes, see it, will be piano. I am never yet one. After a year,
na etumayo nti o shia na o so akobo o hwe na won mpa yi fo ni mo twa pa ye de fa ye de ye Ayikese me ye nsusu bibia ye nche bibia ye ni ti ya Ayikese no we a standing committee as a caseta nti ni amene kan ne se sabe ye ne na na okọ eyo se ayo adoda o so e san sabe owo ebusia ena bo busia ni nyina so ni asana yetini tra kase ye committee ana ye area ye mo ebusia ane sade ya penye no yesoma o ko ho ebusia penye ko ni ya kire o se ni ya pese ye ni di kan no ya to ye safre ebusia penye ko the friend wo telephone si aye ni na ye ti ho ma wo ni na ye kasa je to ho se wo ni ye pesia nemo wo ni ye sia wo tia na me ho wa ndi wo me ba tie ni na ye to ho se ni pesia wo aka se dakra ye pesia no eni me ni mo no na ye nya course fi wo ho se the hot crown water ma na se pese wo chia dia yembra aboja aniti anampeti ye na kakra se sabe yempa from here wa wo ye busabe no ketia we are busabe no aboja ana se tiabia se group mu ho na we wo busabe na me ya ko tekini e wo ba ni na do te ntina me ma ho ko na srew asama fono wo yes ye do ana wo ka wo yes wa se e busabe ni feel se yen pa fono ene ye na to ko na onye no sa ye ye to throw me ti o ba ye ni ti no ye ya ko ni se ana mo ye ke ti ye ti ni tu ya o ba yo ti sa mo ma kana yes ye ko ni ne mo do mo re aye ne abeche na ya ye ka dia no fi ele ba ana na ye ka no so mo fi committee ma so ko fi de na wa anya nsa nti ya so ni empese sei ni ti yo amese o sasari a me met me kafote o ko si ma de na jasi ona so adoso na seta na ujira ho ma yo kan na ye de kabom gene kan se on ko sia go ni na ye se ma ye chasi ni tu na do ti su ma cham to te la se ba ka fu ni na ya rest and you tu bona se on ko mo na ye se nya se boni bia ka na mo ma ye pesi ku ni ye ti ni tu a ye kan bi bia tre wo ke eno na ye wo ri sia na ke dia to ne ni na wo na ti ma ba ye wo na ma ke ye tu ni sinipa ye tu wo pe no bisa wo se tu na na no smai so we ye pa ka ko ka ni na cancer tadi saka se wura oni hina dinna no pe so what ya ni se yo se yo ti ku fo e bi sa na wo e ko e di na si anya ku dura ko ni enti na sma wo di nka ene de ko ye ni ti ya wa was ku nyo ku bro e wo bro na no ta the person begging for tattoo. Obia, for your meeting here. Obia, sorry, get us over here. A year. And then you can get a facility here. A man, you can you're going to put him said, I want some more percent. One yan, no, pepe, I'm a cassia. Yay.
What I say, me, and then trying to attach the boom. I said, dear, anyway, after every news, Japati, never you were the way you are. Maybe I don't care. Now, Miss Akuapem. To whatever Akuapem you will be. Now, make come one. I will tell you, can't with the one away. We will, maybe I'm going to find you. I'm a person and I'm only one, and I'm a tea radio senior. You who says, I said, I don't know, 1 year. But here I'm supporting this one for you to be engaged. Yeah, meeting. You could get to me. And in my part, if you see an hawk and son or Prince of mine, and son and Kaya committee. Not Kaya, that's a fine if I say the then also, Uncle C. Ati sese yo no yam ka che no sunti o se ade yo ye be jai sa man ne sese ye e de man so ka ma ti ase de o se itimi ye na o ko eyi na mu yam fa to me and ba force ye na e sa fa ga san akosra akasa na me pe no you better. They are on my seating. Tim Brady, yes, in no, that break. Then you suffer Rebecca. We said, yes, to me, yet you be a now. What get to man? Timmy, I appreciate only a young man. And they will be a say, or say, I cry, you walk. Look up, one person away. And I would that could care where you are. You were moving to me. Say, eh. Now we get to be young now, so I put me a business. And one among the area. Get it to me. You never be a few months here. You are the cat. Nana, let me keep the answer of friend. A yes, committee meeting. I said, you bet. No, they said, sir. Now, you speak to son, I'm on the say, you know, I said, yes. I said, you might speak to the not yet to say, be I or Marco Fana, Catassin. Your boy, my name is C. Macaye, Fefe. Timothy, Yemen go on ever, Mamma, young fair fool. So, young fair fool. And yes, I hear we need a Hindi way to move around and a Masiaba. The baby, yes, you will be a man. I don't know. The baby, I don't get me, get me, get me for any man. Yo, to see a young no better, who got the man some wood. The baby, I ever come on show. The baby, about the time of the Biasem, like lawyers, the judges. And the matter that there was about Waka, some of kind. The last word of kind. Anything about no, I don't know. You, Sarah, Manati. On India, Adia. Ahimfa, 7, who you are, who are one and now, with the other. We did it. Now, somehow, and yet, Adia, and therefore, my, but it became me about almost 10 years, immediately. A son, never found. The student, and better appear. Be a woman. One hour was I go from home. I don't say, I can says I was raining now. Who want papa? And nothing. And shuffle. What I can imagine. Every day, now it's an hour. Afei, ayi na wɔbɛyɛ no nso no, asɛm no fi ase na tie so sɛ mee ni na bibisa a wɔn bɛhye saa asɛm no ebisa akran no sɛ mo bɛyɛ ɔbɛnpɔn yi ɔman yi yi na mo yɛ no ordinary day ana ordinary time ana ɔhene
ɛhene eti sɛ woso yɛ ɔbɛn yi yɛ na ɔmo ahene yɛ yia anaa wɔyi kɛseɛ yɛ ɔmo yɛ yia ɛyɛ wo festival mu na ɔbɛn yɛ eti all along no na mehwɛ sɛ moso bɛyɛ ade very yia ɛna yɛsɛsɛ yɛ wɔ march odura nso yɛ september aka ha mo yɛ nneɛma a ɛkɔ mu nso no ɛnyɛ asɛm ketewa eti sɛdeɛ ɔtɔ bɔ kaa mɛfra no so sɛ wɔn ayɛ pɛɛ mpase na consultations no ɛkɔ yi n'afɛ yɛn plan ne yie because ɛnyɛ asɛm ketewa. Last year bɛn na yɛ meeting bi a yɛbɛkɔ biara no yɛka land secretariat mu asɛm yɛka nsase a ɛwɔ Akuapem mu nti ɔde ahyɛ ne ho sɛ ɔbɛhwɛ na wabɔ Akuapem nsase ho ban na sisi a ne mmara foforɔ a wɔahyehyɛ ɛwɔ ɛyɛ lands mu no ɛna yɛpɛ sɛ yɛde bi ba ɛyɛ Akuapem mu na aboa yɛn wɔ Akuapem protection a yɛbɛtumi ayɛ afa nsase ho nti ɛnɛ ɔto nsa frɛ ɛyɛ mmeranimni a yɛfrɛ no lɔya Adonebo na nka ɔde afa ɛyɛ nsase nsɛm kakra ɛwɔ traditional council na discussion yɛde kan yɛ wɔ standing committee na nananom gye to bi sɛ ɛnɛ mbra traditional council na nananom wɔte ase ne yɛfa bi nkɔ ɛyɛ yɛn nkuro so na yɛn nkuro a yɛtete so nti mepakyɛw mɛfrɛ ɛyɛ lɔya Adonebo na ɔde afa ɛyɛ Akuapem land secretariat mu na neɛ wɔkɔ biara na nananom wɔ questions bi nso a wɔbɛtumi abisa nti mepakyɛw wahyehyɛ ato under the Lands Act section 14, 15, 16, 17 of the Lands Act. Na nebo taya de say yebe harmonize. I don't know how to say harmonize in tree, but yebe aye baako kokrowa fefefe kama na ade di wo land administration and management ewo Akuapem. Na enye sebe there's 2 lands only but family lands as well. Na nyina no say ye percent this time round said amra no so aka no ye de na nanom no ba ye don shen land administration no and land management. Esa na say custom of the land e na nanom the one na nanom na ehwe amamre na adeso wo omanwa na wɔsan hwɛ nsase so a edune administration and management a nananom should have a hand in it. Ɛnyɛ proper sɛ nananom te baabi na sɛbi mmerante bi anaa mmabaa bi akɔtɔn agyapade family land na wɔbɛwie na ɛho bɛba asɛm no na wɔde abrɛ nananom a wɔte wɔn baabi se wɔmmɛdi ho adanse anaa wɔmmɛka ho biribi ɛfa asase a wɔnnim ɛho biribiara. And it is the whole system they say you be harmonize system no say oba adontinga and the same system oko bekum the same system oba nifa the same system but be abefebia the same system in Akuapem. And it says when to be amfasa system in one wouldn't to be register what I say Akuapem because asase no bonga ehwe so no nananom. And the nananom should have a hand in the administration and management of land within Akuapem. NNT, if that's what is the problem. Problem says that you will be in a medical canal. Where 50 to 70 years are a trip. Various reports. Anyone that's a PFA said, Akuapem wants to see a called deep as far as Kofodia inside. Ebi kɔ as far as Latte, ɛkɔ Shine Hills, Muho. Ebi kɔ as far as to Bom. Ebi kɔ as far as to Nkran Funimu and Kasadim in the seat of Accra. Akuapem for Zasmoko. Nenso bisa omo enemy ho sɛ so yɛni ɔhyɛ no kra ana. So yɛni baabi a yɛnsa aseda. All this effort no ɛkyɛ sɛ ɛsɛ yɛ sɔre waka na yɛhwɛ yɛn nyumadi. In spite of all these reports, no, there were conflicts
encroachment. Yes, as a baby ethnic groups above yes as so offer Accra area, parts of Dodua Accra, Akuapem was asking. But because you need it, now you need baby or Shinopo down, we are losing hold of our assets and the Jaya. Oko Ahanswa, the same thing. So a lot of encroachment. So number two, problem my elders is here to say. Here more Akuapem is a stool lands. For example, Amambrubi is a say that as I say Ayikese and then Ayikese, if you not born and Amambrubi is a say what you try the year sadly, yes, it will not happen. If you say a year or man or Akuapem man is a say else yeah. Number three, loss of judicial control. Me baby or what Akuapem is a say, but you need so judicial control. Yes, judicial control. If I say a home card, I said, I don't know. I could pay baby parts of Kufodia to the stadium area. Akuapem for say. Neso administratively no, I could pay Gary. Part of Akuapem I could pay administratively Adangbe. Part of Akuapem I could pay Beyan. It we are saying that all this should be looked at properly. Akuapem also, you need a proper land policy. You need proper land policy. It is a question set up. Instead of Akuapem renewing fire. They are really come 5 years ago. Akuapem is a very important body. In the ocean, containers are spreading all over the place. Quite a the container, na sebi, na workshop, fitting shop, na market, we should have a proper land policy, land administration policy, well laid out plan for Akuapem. As a Obiba, that's a place for a hotel. We can say this is the place. Open place for school, that is the place. Open place for hospital, this is the place. We should have that clear in our minds. We are strengthening Nananom. So money custodian of custom and money custodian of the land. So when it comes to land administration, we cannot leave Nananom out. So how do we resource Nananom to do developmental projects in their towns? You basi then near Sunanana Mase, the 1 year, a puntu eduma or home crew cruise. These are the reasons. Now, unregulated sale of land in the Akuapem without recourse to Akuapem. Tell me, there is unregulated sale of land. Obia Soria, Toatom Sase, a billion a year experience of Amambrubi. And what was also one more Odikura Mania, one more growing near Mania, one more division chief of Mania, one more Omani Mania, the other said, no at all. I don't think Nananom would endorse this arrangement. You said Nananom, you should have a say. Nananom, you are the custodians of custom. You are the custodian of the land, family lands, stool lands, family lands. Nananom, you should not take interest in it and make sure say it goes through the process to the top so it is registered properly. Emergence of land garrison. Land guards here are the other who will happen. So for the past 10 years, let me say, that's ugly evil. Unity will happen. Not any land guards will happen. Then so it's not the same. Indiscriminate sale of land. Now, Obiade to be action inside our ultimate trust as baby tongue. Not the Profu Apple, so we'll protect Saland and the land garrison and the true asset. Ya shena say I saw and they how Oyene Amane Bebre Yen Akuapem. Then land litigation, Okoko to Kofodia, Ekokoha, and Mampon, Libya. 90% of the cases listed are land matters. And they all have a waste of time, waste of resources, and the unnecessary litigation, mansu, and ebayentema, which we have to look at. Now, America, special development and loss of revenue.
Why is Kasem? But Nananom should have an interest in the revenue that comes along the line, in the value chain. Revenue be a Nananom from the grassroots should have an interest in it till the time they be the top, especially where it is family land. But the crux of the matter is Salman Secretariat anyway is not coming to disturb the present system or no. And need to be BFI or any BSM. And need to be BFI Nana BSM. Well, now you continue doing it. Then you make sure say it goes to the value chain. Now once you endorse, now Baba do strong. Then also accord and sana etimi register. Yes, all this manson litigation, land guardism, and the many in a fee system. The objective is say we want to introduce a harmonized land administration management system in the country in accordance with statute, and of course that would pull the nanom along the line as we go on. It's here in the nanom fiba, the purpose is to provide efficient and transparent land administration. Project sites be for example, I can speak for myself at Obosmase. I'm quite landed up. As I'm sorry, I say, Sassano, and there. That's a system you war and a kaya, Sa Mansi, a Kerena, Sa Mansi, a your own warranted, a your unnecessary. Say, every how you want, every salary, your own set problem. Ensure proper land management system, how to use that, and to adequately involve traditional authority. Adequately involve traditional authority and Nananom in the administration of land management and land administration. That is where we are. Key activities. Efficient land administration policy. Say, the present system level near review. Now, you say, who acquire property of any interest in Akuapem. This is the steps that you have to take. It is applicable everywhere. If you put side steps are with that, and your document cannot be registered at Korea. It's an efficient land administration system. Then conflict resolution within the land secretariat will be a conflict resolution mechanism. Set disputes. Maintain one say man should be an bar. We try and solve it at our level here. Esa say somebody no ending assassin no abakose. Enim ebusia no abakose. Enti ye bo ye grow up. Ye siesie ansana akoedim. Enti every bekono they are clear of disputes. After so, you take initiatives to prevent disputes. A preventive mechanism. It is a repeater suggestion. That's a demand to be back. Yes, you are right. And only the preventive mechanism of the conflict resolution. Lady Honor, land documentation. Epepi yɛ court de ko land documentation a efi Akuapem a nobody nananom abete wohwɛ a lease gold agreement say na ebi ma draft na nobody it doesn't meet the standard of the law na obehu na obi the nsa. And we have different interests in land. There were freehold and no pra and there were lease. But then and Fido say either 90 years and 99 years. And there was some assignments. They said whatever 90 years. Now whatever 90 years, maybe 10 years. I 80 years. 80 years no between that one for and of assignment. I said there was some lease. Whatever 100 years. Minimum will be 70 years. After 70 years no. These are all forms of interest. And say, yes, it is a obi epe assassin and war obuswase. Obi pe assassin will agree
obi pɛ asase wɔ Ejanwa Tarakoro Ehefa. We are following the same system, the same layout, the same process that our ministry. So when there are any revenues now, a starting fee, I say, Odikro will have his for the administrative duties. Program, may the day for administrative duties. Divisional chief, may the day for administrative duties. So yeah, if you're now or my also for administrative duties. When we do this now, litigation, unnecessary landardism, and the to be trapped. Revenue collection, and we don't need to belabor that point again. And a community engagement. To succeed in this assignment, you have to engage community. So we are stakeholders in this business. Apart from engaging traditional council, the next stage in the policy, you may engage community at various levels. Yene GPRT for Bekasa, Yene Oman for Bekasa, Yene Asori for Bekasa, and the Jenny said, Asori for Bekasa, they will grant us their pulpits. Now, in general, I preach this gospel. They say, a gospel also. I say, my God. We did a lot of consultation, stakeholders engagement. It's really, I said to me, community engagement, functionalities of it, how to register land, and also much back criteria. I'll skip over it. Land allocation, dispute resolution, public awareness, community engagement, NFA organogram. This customary land secretariat will sit on an organization. It's an organization. There will be a structure called organogram. On the organogram, you propose that there will be a director. And the director will be a finance and administration because there will be monetary matters involved. So there will be a unit called finance and administration. Then we have the land administration officer, more or less than the operations manager of the secretariat. One of the team will go out. It's Baba. You're okay. Kasakasa Biba, Obeshe, Roman resolve. It's like the operations manager. Then there is the dispute resolutions officer, then the community engagement officer. This will be the structure. And right, your secretaries and administrative officers, and your regional registration officers. If they all do documents, but we register. We have field officers and support staff. Field officers, one that wants to move from office to the field to make sure that, especially say autumn and or transfer interest of in the land of 2 acres. Some officers they make sure say and papa 2 acres because sometimes we see documents on the ground it is 2 acres but on paper it is 10 acres. The other way around still sometimes happen. On the paper it is 10 acres but on the ground 2 acres. It will say register land now was it because the situation on the ground does not relate to what is on the paper. Staff field officers will make sure that everything is brought online. Financials, is and you will need office setup. We need an office desk, show chairs, the Niama infrastructure and technology. We hear IT system, we hear safes, we hear cover files, so many things that we need. Revenue collection, and also then the budget. Certainly here, people say my lineup, so many items for our my figures are sure because we are going to draw a budget and see how much this will cost us to do. We have a 6-month rollout program. I shall say, Open said, come 1st of June, this thing should be operational. And it's actually the I say, and also maybe my academic also. But Banaka said, 10 minutes. I'll just from January through May, June, and June. In June, we'll launch the customary land secretariat, and that's going to be a grand ceremony. I have a friend, the minister
for lands, we'll bring in the regional lands officers, we'll bring in others to see what Akuapem is showcasing. At the end of the day, we want to showcase Akuapem as one of the traditional area, yet we are the land, customary land secretariat successfully. And before I go back, now, Mano, Atom. Yeah, and also what can I say? I have used words and engagement with the community. Now, I can come with that and share. Osadeyo and Mama divisional chiefs, and standing committee members are Akuapem meeting 2 weeks ago. The meeting as divisional commander or Akuapem transfer for after. Now, to me, the survey and doing the new divisional commander or Akuapem. But unfortunately, don't be higher. Now, what I as summer over time, say, Westray, Nankawonia, Kunyana, one in a man, I be good in town after a police Juma away, and how waiting me community, a year in Persuaso or I Juma Abu. A bifa Myanmar episode, Akuapem. You can't criminal aspects, you can't civil aspects, you can't criminal aspects. If you press also, you say, Nipebia, you pass, you pay the fee, Mantebuka. And so now, what did you maybe war? A man say, my name at the depot here, why you better need more. Obia Wakoja will be more. No, I will be crazy so. A dime a single room back was many come 5. No, she started anymore. Obia any Juma way. Now, I'm going to be up with Juma, and I say, you can see in Montana over Juma on the run. 1 year maybe a baby. The beings in the says, I'm for way or community man. The pine band so near Befa Swag. You may identify some way in Pamapa. And I say, if you are in Paboni for better night, yes, I'm so on for Fumpa was pioneer. And she says, I'm for free way and came one. And then Jumapote in a woody. Oh, one of the signing many man and all person discussing. I feel so, sending us the social media, a casa, you got something, cyber bullying. Your homophobia offer social media so no worry in paying for them. Sanya money na anka wo be say wo be church na na no kwan wo be faso a ye be hu sample for ni na me the kwan ye betimi akodi mo responsible. Ye wo nyama bebre na anka wo say wo de chere na no this is the few I'm meeting yaka. We see so wo be do bia wo be become. It's a very good agenda, let's just say, of Black and something else. Discipline. It's the first time I see the president of the traditional council. The most important thing is discipline. Now, discipline, no, who say a me mofra me peyi na ese se ye suade ye hu senia ye de se ye dia na mu ri dia de we say ye hu say ahini mu no enliso e we say ye hu kasa ye dressing ye tight ko we say na mu senia ye de ye di obuo ebe bo kwakoma na enu no waka fiti last 2 years I had to say we waka a lot about discipline na enye say ye kan na ye da so work okay enti on na nanu ma ye nhwehwemu a wo be pese wo be boa na ni nane eye workshop a wo be pese na nanu wo de na nanu be fem na ye hu ye sua de ye sua ye
Akuapem adesua, I don't know, but yɛbɛsua adeɛ ɛwɔ sɛnea yɛbɛfa yɛn ho mpo, sɛnea yɛbɛkasa, sɛnea yɛkɔ baabi na yɛkoto nananom ahemfo a wɔsene yɛn a the way a yɛde ne ɔmo bɛtena saa nneɛma no nyinaa nti no wɔde nhyehyɛeɛ bɛpɛ mu a wɔbɛyɛ workshop ɛno no mɛgya wɔn na kɔntini na ɔbɛka mo asɛm kakra afei nso the use of chieftaincy title nti na kɔntini wie ɛyɛ workshop na the use of chieftaincy title no ɔtopɔ nso bɛbɛtɔ ase kasi. Ibrahim share saa bɛtɔ mu a ɛsiane sɛ ɛyɛ dwumadi a ɛdi mu na abɛboa yɛrepɛ na wayɛ kasɛti yɛwɔ institution bi wɔ hɔ a wɔfrɛ no Akwafi Christian ade sɛ wɔn ɛyɛ international body ɛboa ma adesua adeɛ ebi te sɛ leadership discipline ɛna ada topics a ebi bɛfi yɛn kasa ɛyɛ yɛn traditional council ha a yɛde bɛma ɛyɛ Akwafi Christian na wɔn nso wɔn yɛ nkyɛn ɛyɛ nkyɛn bɛyɛ nkyɛn bebree nti saa wɔyɛ nso na council brase sɛ bɛyɛ bɛma yɛ kɔkɔ asi ehyia wɔtwa sɛ obinya officiality ɛfi yɛn hɔ na wɔnya topics a ebi fi yɛn kasa hɔ na wɔn ama yɛ leader sɛ de 2-day workshop seminar ɛna de sɛ ebi fi yɛn ahemfi ha anaasɛ ebi fi yɛn pɛfa ayɛ kɔtena ase na wɔn akyerɛkyerɛ ɔkwan a yɛn nso yɛn mpanyinfo yɛbɛfa na ebi yɛn kumi na yɛde abɔ abɛrɛma yɛn ma ti na nama ɔkyɛ wɔn production sa ebi yɛn ɛwɔsi. Nea register ɛyɛ yɛpɛ aka ho asɛm wɔ fie ha ɛyɛ titles so wɔ wodo ɛsantimɛ mu wɔkyemɛ mu dum ne ade na yɛwɔ ɔman no akyi no yɛwɔ bibia no ne ntakeaso so wɔ sɛ santimɛ mu wɔtae ka baafoɔ sɛ paramount chiefs dɛ akyi no yɛwɔ na ɔkyemɛ mu nso ne ade na ayɛ ɔkan sabɛma bɛrima ɛno nso biribi aka na yɛn ha no yɛni ne saa yɛn ha no yɛni ne saa na obiara baa na wafa edin biara ɔpɛ na ɔde ato no so ɛna yɛ tradition yɛwɔ ɛna yɛ tradition nti yɛayɛ ne sɛ yɛn nananom nyinaa ahyia sɛ ɛyɛ title baako na ɛsɛ nyama divisional chiefs na biara obenya ne deɛ ɛkyɛ sɛ yɛbɔ a wohu sɛ oyi ɛyɛ sɛ ne akyi no na sub divisional chiefs no sɛ wɔn sɛ yɛma wɔn deɛ a nti yɛyɛ example bi te sɛ benkum wahu nana mamfe ɔde ɔsabɛrima nana mɔnkɔ ɔde ɔsabɛrima ɛyɛ benkum hina nkasa ɛde ɔsabɛrima ɛde wo frɛfrɛ ne saa wohu sɛ ɛnkyɛda ɛnnɔkɔ nti wɔdi ɛnyɛ sɛ yɛsɛe obi de yɛn nyinaa ne yɛpɛ sɛ yɛnwene ho na the next meeting a yɛbɛba no yɛnhwehwɛ mmeammea no title sɛ ɛwɔ hɔ a ɛsɛ sɛ ɔsɛ adeɛ ɔyɛ odi hɔ a ɔno yɛ paramount chief baako pɛ nea aka ne yɛ divisional chief din bɛn yɛde ma wɔn ɛsɛ din no na ɛsɛ adɔtoni ɔde sɔ oni da osi so din na ɛsɛ sɛ nana osi nkwatia ɔde sɔ oni osi nkwatia so sɛ wɔn benkum pronti bi wogba obiara mu sɛ oyi ne yɛ divisional chief ɛfɛ yɛfie no fɛ ne yɛ aka akyi no nso saa nti yɛyɛ no saa ɛbɛma yɛn din no yɛbɔ wɔ ha yɛ fɛfɛɛfɛ nti me ne tia na otima mu na wɔde si ɔhene bi te sɛ okukuro na ɔsɛ ɔde no ɔsɛ ne mpɔmanka ɔde no edin na wɔfa nti yɛsrɛ sɛ nhyehyɛ no na ɔsɛ ade yɛ sɛ
this sort of company, near James are so for as of Dima, a sa happy so says, and a gives it to be our cat. To be our why you wrong me. You're not connected. Now I said, after discipline was about kind. Nanka peaceful no e kan wo maybe I want you to say a grappling hand yes yeah but what here that is any the more fire refer no ebi enye say you let's see platform be the consensus is will come fine what is okay platform na we discuss traditional matters amuna moto no ni ma nsem ho obi ade e woni fi no wa politi no wa ka platform no so se so ni ya se ma ye se se e se mi ya mi kan ba ho nka obi a wo no wo pese wo fi ahisia se eduma no wo ho mi di eduma ni na ka wo tie no oh den twa na mo nko paka fo ba ko ni misa den kranti na wo pese wo ko ye eyi no ana ade na wasoma ko nananum fi no yani na obi ake platform no man kasa aka ni ope kasa na wo kan ntu le obi you kasa na wo kan no obi say freedom pro na wo na wo de kira wo me se me wo say freedom pro so wo kasa dia me yo me se me dem me se me buya ana me tuma so yo ani na ke pese edu eduma ne ya frɛ ofie FM so wani so na okuma we ni mo no e se da fra wo tan ko mra ni e no won ye meeting e standing committee ba wo mu bia ba anya si yesuru ana ye yefuo ye ba saka pro ye to wo be ye bibi sa wo ka kum ha dia ye be ye ba saka pro ni nya si e ma wo pa wonye no fefe won ye ne pa so na de nye de fefe nti obi a otie no otie wi a wo se no kware wo mu ni afre wo pese wo ye bibi antie one side na why publish any dia ye any media du medini ne unyon ba kuna bisa kan so ka ho nti wo bo yi na wo bo yi dia no bi otie chi na mu se oh sa no yi kan sa no yi ya ni na wo ye ba ko na wo nya wo ye nti mo media film me kan mo ha na ba because me ni bi mo na mo ye mo me yen fine yen stop obia but mo nya no me panso so what is so big can be what you cry na the top platform but mo dia ti bi do do pa no no so bi sa na side we yen sa pe be mad na ye aye fefe ma ti na ye kan eno nyina na ka priest no ene yen be kan ha ta ti e fi discipline the use of chieftaincy arrangements. The name said, but the Asantimai name for Timai factor. Now, the message that I said, as soon as Senia, Santimai, Sunsenia, Timai, Sunsenia, so that he is so material, Mamre, and the outside. Sanya uga mai so gaseda atichim no bibisi dia wo the head ina so uga message sa chieftaincy the use of chieftaincy titles no the man bibisi dia enye only the issue to define that is one from everyone ahefo ekura gemra define ho onwa bibim na for the sese electoral electoral kwa mai the lesson na for discipline yo ya chase free the so the very na mai ya senia ko mai asia no pepere no efe idisa aka discipline no bia so pepere fo
Jọ̀bí ọ̀nà ọ̀bẹ pẹ̀lú ẹ̀rọ ọba ìfàmẹ́ mu a ọ̀yọ̀ ìfàmẹ́ eti ìfàmẹ́ nípa na ọ̀ka sẹ́mu a ẹ̀sẹ̀ ẹ̀fà serious ẹ̀sẹ̀ lè ká ìfà because ọ̀nà àfẹ́ eti mi dẹ̀ mi sọ̀pọ̀tù sẹ́ ẹ̀sẹ̀ yẹ̀dí discipline bá gbà bẹ́ẹ̀ na yẹn hyɛ aseɛ sɛ wɔfiri yɛn ne ayɛ so na yɛmfa yidie ma ebi gye sɛ no ebi gyina asisi no yɛmfa wɔn tumi ma wɔn na wɔn yɛ na ɛno bɛba ɔsikade yɛ ntoma bi so ayɛ mmerɛ kakra bɛyɛ deɛ bɛka no. Etu mi duro ti ayɛ example. 1733 ɛna wonya saa ɔsan wokuro yi firi ne so ɛ na ɛna sɛ no bata ɛno twɛɛ no wɔsɛ bɛka wɔ ahasi tight obiade ne pɛ ɛna ɔma tight enti sɛ wopɛ tight bi a wode wofa divisional team so na ɔde application aba to ɔman ɔyɛ tum pɛ asa na ɔka ɛtɛrɛ yɛ awotumi ntina ebi akoro no so na ɛsɛ na ɔkan woyɛ ɔde no na ɛfɛ ne yɛ nyinaa yɛ amanfo yɛn gifts yɛn title ɛyɛ wɔ faako nyaa ne baabi kɔ yɛn first title ɛne Ini sema Akuapem dia ni wana wakati ise ni ura akulamba akusuyenisa mtikato soro yebutu bobo the first premise and say Akuapem and wakati sa dino enye tajo dari mana enye tajo nyamini misa akamfo titiriw akyem ɛne asante sɛ woyɛ sɔpchief woyɛ ɔhene akasa woyɛ sɔpchief a wɔfrɛ ɔbɛrima. I'll give an example of my own self. Akyemtafo woba the one ɔhyehyɛ kokuratumi wɔne kokuratumi ɛne dɔme new club woba wɔn ahyehyɛ ɛyɛ hyehyɛ eti kokuratumi hene ɔna ne onyahene ɔyɛ sɔpchief na wɔn a yɛ asɛ ɔno wayɛ mponyahene of kokuratumi akyem kokuratumi na ɔfrɛ ne ɛrima ɔnyɛ ɔhene kɛse biara ɔyɛ sɔpchief afei sɛ wɔba ne ɛhyɛ so ɛyɛ baabi a ɛyɛ n'akɔ ahyehyɛ wɔn kɔbɔ ɔsesen na wɔn tɛ ase ɛkwan a wɔn faa so na wɔnyɛ asase efiri okuro bɛni ɛna aduasa ɛyɛ old taafo atempram kwan a wɔn faa so na nana wɔkɔtena hɔ ɛnɛ mmea ne ba ne na ɛbɛ ne ba old taafo hene ayɛ ne ba mponyahene of taafo wɔfrɛ bɛrima ɛna yɛ date na yɛrɛ kate na ɔrɛ kate na yɛ mate aseɛ ɛne sɛ wɔreka beekun beekunɛ wosɔfrɛ no ɔsa bɛrima maafe wosɔfrɛ no ɔsa bɛrima maabɔ wosɔfrɛ no ɔsa bɛrima Gurati division wosɔ yɛ ɔsa hene wɔn abo ɔyɛ man na ɛyɛ ɛdɛn na sɛ edi nyinaa
wɔn nkurɔfo ɛne maa wɔn ɛyɛ de eti mɛpɛ sɛ nea ɛbɛyɛ ne sɛ akame mpɛ sɛ yɛbɛka saa sɛ ne wɔ a na wɔn ɛbɛyɛ twa hɔ sɛ ɛnfu bɛhyia a ɛnyɛ traditional council na bi akyerɛ nea ɛyɛ yɛ a wonya saa ta na nea ɛbɛ sɛ bɛka because ɛyɛ abakɔsɛm ɛna wɔde nataase ɔsan yɛn ɛna ɔsan bɛrɛ ma susuru mu eti sɛ ɔsan bi ɔkɔ ɔsa na sɛ kuro bi yɛn ɔkɔ ɔsan bi nɔba sɔsɔfo ɔsan bɛrɛ ma ɛnkyerɛ so ɛnyɛ adi bi a osi ama ɛyɛ different from ɛni ɔyɛ eti wɔn de ɛkyerɛ no mɛsirɛ nana ɔma ɔhwehwɛ na yɛ tra ase na obiara ka ne na ɔhyɛ yɛyɛ yɛ a ɔnya ne ka kyerɛ. Titles and yellow and I am sure of another discipline or that's one of the major idea of discipline timekeeping. We as guilty of it as often as possible. To make us say, Moma, from now on, since the Erika discipline, now you find a brain, certain friendly to nursing, $10. Moma, you're not a good once we begin to discipline ourselves, and as be the most favorite as you be in the beginning, the moral and you know, like you can say, Miss Tinato na bɔfra ɔbɛka nsa ɛto rabe wosie bɛgyina wɔntɛm ha anwummere a na sɛna registra kan ɛyɛ nana hyidɔmhene a ɔne ansan yɛ acting gyasehene lonti division nana akɔkɔm akoto na ne na ada ne nsa benkum so sɛbe yɛde nana akoto na ewu ɔman yi ase yɛtena kuro nti na yɛde sie mu a na ɛnyɛ ne pɛlɛn mɔbɛte waate koraa wobɛhu nso nana akyi dɔm adan na wɔde saa asɛm asiesie no yɛka hwee a ɛrema ɔka nti yɛba m'anim a traditional council anim a na yɛ nana akɔpɔn akoto ne na ɔwɔ no biabɛyi joseph afua bra ase ma akɔpɔn wada ne nsa benkum so sɛbe yɛba mpanyin anim a yɛma ne kɛkɛ yɛkura yɛn nsɛm nsa ayowa ebi san gu tiri so ìjọ abẹ́n gbogbo a ọdún sọ ìfìfìrí ẹ̀rọ sọ ènìyà ìbẹ̀lí ṣiṣẹ́ kùn a yẹn ayẹ ẹ̀rọ sọ ẹ̀wọ̀ ẹ̀sẹ̀m ha yẹ̀wọ̀ ṣiṣẹ́ kùn a dá ase bẹ̀ẹ̀kùn nifa abɔnten ɔkoma na obi bɛ kɛse dabɛ na eyi ba so 6 April 2024 Calvary Methodist Church compound ɛwɔ owusu ansa ɔyarfa ya jẹsẹ baasa na Ghana flag Ghana flag baasa after Ghana flag ɔyɛ nkwa nhyia ɔyarfa ɛyɛ 6 April wɔde ɔbea yi bɛto mbɛm na abɔfra bɛhwɛ n'ani akyi na wɔde n'akɔma mpanyin owie a ɔbɛtena ase ɛyɛ ne kwasi da
yɛbɛtena ase ɛyɛ mmemme dara ne bɛdwa ɛyi ne so yɛsrɛ ma ahohyɛ ne so mayɛ 6 April 2024 wɔ Calvary Methodist Church compound owusu ansa ɔyarfa ɛne ti register yɛde nneɛma nyinaa bɛsia na yɛbɛtu gba na obiara nsa aka ne yɛda ma ase nam yɛnɛ nso nananom ne adɔfo a wɔn abɛka yɛn wosɛ onipa yɛ ade ma wo na wɔana no so ase na w'ani ansɔ na yɛbɛɛ yi ɛyɛ kuronti wɔna kuronti hene ɛnana nifa hene wɔn asɛm bebree nananom bɔbɔ mu a ama atɔ yie nti yɛbɛɛ na yɛn aboade a na ɛsɛ yɛde ba na yɛn saa yɛn sika kosi 2000 ɛna abo gbaa ɔde nsɔ ne dwumini eti adeame na ɔsɛ kawa so na yɛn asɛntia ne na yɛn asɛntia ne eti adeame ɔda registra 2 bottles each. And then so now he pia and I see another count. Tell her how much. Jadi saya nak masuk bahwa masuk dia mau contribution. Saya itu ekosu kuku discipline sen ni amani ya baba sana ya kuku na muna kuboka sen ulikoi mumma amani ene shishaya edo ya traditional cancer ene ba memu mumma ni pa na mumma pari na yeye ba kuno pa pele pa dawas Since I see me and you are meeting